Yeda wo nyina asese bre no do nyamunya daje na mo hweye. Be na wotwe anase bosume ene na kakrani. Ena se bi so se bi nyado Nkoranza adehesem. Yero Asantehene ehwe kan ye. Ema asomdwe ebaaye eka busuami nyina ebomu. Na ema kwan ma se bi so se bi nyado hene ba. Nkoranza hene. Na kwame bafopi motoso enai. Se bi so se toso miensa. Ebe ekusai de kire eye Nkoranza man ema ne nkonya sofo nso swai kire no e kire na obesreda ebe swai de kire se bi so benyado na sinimpon ewo menhia ahemfie wo swai de kire no wieye no Yero Asantehene etu no fupi se wonko na akukuduro ne tumi ne nmunyam wode ahye no nso onko dadi enche ma wiase nyina hu se oyo hene kase ebi eba enu nti Yero Asantehene etu no fo se kwa okono onko henu nkudi nini na sakunya no so emu betimi awie mu di no wetimi adi akonya na di ni ya ewo so onya na bere watia de ka ho nti ewura eche no beebi a wonfa se bi oba akonya no ento eche ni pakra onfa eye ema akonya no emfa ma no na saa pepepe nso na ye na nabafopim Nkoranza hene aye ne fel so a se bi so se bi nyado wasi Nkoranza ema hene a enu ata odono ebekire se bi so se bi nyado eye kotoko hene na mama yanka ni hu sa bakosem mu no Nkoranza Hemma Yero Asantehene eyere prekopa se bi so se bi nyado amakom ede no ema na wade a enamo so ma omunya eye bafopim ma bafopim so be ye okofo boafo a oboa ne papa opoku wa katachi ema ne ko akon epi mom yenkwohwe bra se bi so se bi nyado Nkoranza hene ede eye Nkoranza Hemma ede ne bechi a se bi ni wura prekope anasa ne hokani eye opemso ose tu atoso emienu emra sabri dodon ho ene tenase sanse kurowura otumfo ose tutu abebio waduru ha ya woba abetenase na nanom atenase dada nti ono so ba nene edwumadie ene niam ahodo owo nyina yedi frase kurowura ene duru ha sabri obetenase aheni efre tete odman kuma ho aheni efre hinene aheni efre tete odman kuma ho onyame oba osoro ba asase ono ana oba aheni emebiso asantemanso asante sikadwa fri nyame so asante aheni efre odman kuma ho asante sikadwa fri nyame so asante aheni efre odman kuma ho wotena sikadwa so onyame hyehyira wo kyere so a wo hyira manobro so ane onyame hyehyira no nane otumfo Asantehene kotoko nyine wonyame hyehyira no nane wonyame hyehyira no nane wode shefra ko dansa so nane Asantehene wonyame hyehyira no aheni efre tete odman kuma ho aheni efre hinene aheni efre tete odman kuma ho onyame oba osoro ba asase ono ana oba aheni emebiso asantemanso asante sikadwa fri nyame so asante aheni efre odman kuma ho asante sikadwa fri nyame so asante aheni efre odman kuma ho wotena sikadwa so onyame hyehyira wo kyere so a wo hyira manobro so ane onyame hyehyira no nane otumfo Asantehene kotoko nyine wonyame hyehyira no nane wonyame hyehyira no nane wode shefra ko dansa so nane Asantehene wonyame hyehyira no
Bejoso bro. Apom boko de. Nyame adom me hoye. Ye do ba ya si. We dey mesre na what down we dey acha kefo. Ada. The friend me ba for sa akode. Okay. Na Hemma kasa mafo. Okay. Na Nkoranza wa Hemma kasa mafo. That's right. Okay. Obi go bi say, "Hey, na Nkoranza Hemma, na ehun so obechia yura, obechia na Asantehene ma." Na ne ho asem aka ne say, "Nche Nkoranza Hemma." Wada me bro. Asante amamle ni amane mu no. Ye wo kwan ya ye fa so. Esi oba panyini. Ana se oman Hemma. Wada Roma. Said the amamle ni amane esitie no. Oman hene, Hemma ni ho a, oman hene ene besi Hemma no. Ene Hemma so ni ho a. Ana se oman hene so ni ho a, Hemma na besi oman hene. Wada me bro enche bia Ransa man hene na kwa mba fo otoso nan aba. Oba bedu. Obedu wie na so nya ne maame ye den eka ho. Ti ne maame na na afia sapoma, ya sapoma a otoso miensa aba bio. Ono so na dawo me bro. Oba be yi ne maame enne, oni adonten fekuofo no nyina, senefo no nyina e de na sapoma a otoso miensa akwa akokire yewura opem so otumfo setutu nyame kese. Amamle ni amane ekwa mo no. Akaman mu nyina na se yewura oba Asantehene mu a. Ne yere Nkoranza man Hemma no. Oya hena yere no nyina se bi oburu se bi aduna. Ona epanyini. Oh, okay. E wa Asantehene mu. Oda me bro. Nkoranza man Hemma na epanyini. Sapoma odi kan. Ona ewo awurade bafo pim. Sapoma otoso mienu. Okay. Ona ewo atuani bo Hemma. Atuani bo Hemma so ba be wo sapoma otoso mienu. Enne ababi wa babiem. Sapoma otoso miensa. E na ya sapoma. Asantehene ne yere pa kan Asantehene otumfo se tutu nyame kese a odi kan ono ne Nkoranza Hemma sapoma ewo awurade bafo pim. Oh, okay. To mo bafo pim no oda me buru enne a ye gina hai na sidni pa ye sapoma odi kan Ya no Asantehene yere no. a we Asantehene yere no ne na na ahwetwo mu chopa na ye na ya sapoma wa ba ya otoso me se. Oh, To wada me buru amamle ni amane ekwa mu na Asante amane no odom adonten feku no tie ne na man hene Nkoranza man hene ene na makom hene num nyina aba omudo na akokire yewura opem so se abusuya no mu no wada me buru Hemma oman Hemma fofora o mayi ni nie to wona na yere no omudo ne ba ba kire no ogine tumu a wada me buru na yere no tie firi na koyi ai die untimi nyina ba bia se bi oburu se bi aduna nkeka na ye wopa bia Nkoranza man Hemma o sa ye Asantehene yere ti friend uba beduru manhia ha o ye hene yere yewura na yere prekope eno no ti uba beduru ha se bi oburu se bi aduna yewura ne fie prekope ene Nkoranza nyina Nkoranza nyina Asantehene na ne dia o ne be ko gi asase ne nyina o wie ne o de ne ba ne yere no tena ho ti ne yewura onya ne yere yewie so na se na Asantehene ma na nanu adontenfo no na Nkoranza man hene mode na Hemma foforo wa bai akokire na Asantehene ma ti wada Roma sisi a ye no wo kasa sisi a ye Nkoranza ye wo man Hemma na ya sapoma otoso miensa saponkuma nkuma otoso miensa waba biu waba beduru biem ebi si tete na ebi asan si na me no wo kasa yi sisi a me no wo kasa die amamle ni amane ekwan so kwan a ehemfofa so esi wo Hemma na o mayi ni nyina ma ni nyina ba bewie peye ewo kuma se manhia me no wo kasa ende awie sisi a yere kasa die Asante amamle ni amane bia wo ho bia de na nanom adontenfo no na Nkoranza man hene o mawie ni nyina ti firi na ekoi die Nkoranza man hene o wie na adwuma ai so wode ne maame ebe kire ne papa otumfo se tutu nyame kese o wie no ti sia ye kasa die Nkoranza man hema wa sha ase ese ha se dwumadie bia ese odi e wo Nkoranza man mu ene o man Ghana ba bia oduru bia no ese utimi di se Nkoranza man hema na obi ko busa se bi die cross yi ya na man Hemma di no me wo se nya afia ye ya na ya sapoma ya otoso mensa se obechi a yewura Asantehene wie do obechi a era na Asantehene wie obi ko busa se sunsunso ana faso die ye be ho adi ama na Hemma die ye obedie de Nkoranza man ebi ni se wada ro sebi oburu sebi aduna okay yesi obi bi ne asorobo a okotokoro nyeden enka soro obi nya ase bi anka obeye bi obi na nya ya nka obeye obi na nya ya na kunu Asantehene anka ode be hoahoa no ho sebi oburu sebi aduna oman mu Ghana eda ho kakrakai na Asantehene otumfo se tutu a otoso mienu na dawo meburu na yire ne Nkoranza man Hemma sebi
sebi ene oman bia wo ho a edi mpuntuo yedie enwoma sua oman ne de akonkan ti minim se ade bia Nkoranza man ehia bia no nana man Hemma a wo ba beduri nana ya asapoma beduri one ne kunu ekohia kokoa mu a na wo mokɔdan mu a na wo mokɔketa so a minim se bibia Nkoranza fo hia bia na obɛka kyerɛ ne kunu na ne kunu so bɛyɛ ye Europe so Nkoranza da na koma so ti ade bia na Hemma bɛka kyerɛ no no edi mpuntuo enkamomu prepayo yedie ne nwoma sua no nana one ne kunu bɛkasa na obɛyɛ one die twa to kra yemusa obi hwe sebe yate Nkoranza ho asem yesua mu ade ane ade o ma Hemma obetimi aka na ho asem bakra che na brabo mu nsem bakra kakra bi a yebetimi ate afa no Kodama nana man Hemma o hye ne suku ase e won Nkoranza na odi free ho na odi ba Kumase o ba ha beto na suku so a wakosuku kama o wie obeye adwuma kakra wo secretariat a otumfo secretariat ha yi nti no ye adwuma wo ha e wa ahemfia ha opimso onim no o ye adwuma wo ha nti ne ba yo na adwuma yefo na ye wo ha na bi se nana Hemma ne de ye nya wo ma wo ko na firi wo kene ko de ye ntimi ne onye ne ye ne wo ye nana Hemma be ye adwuma wo ha opimso adaroma na ma opimso nsa so na wo ye adwuma wo na bi e wa Ashanti region ha na me ne wo ka se nana Hemma ye adwuma wo NIB headquarters e wa Accra I ben airport no headquarters e ho na nana Hemma ye adwuma sisi a me ne wo ka se ti wada Roma nana Hemma ko school onim de osua ngoma enwoma sua so da na koma so enwoma sua so da na koma so enti sabre a me ne wo ka se de Nkoranza enwoma sua bia tete akeka mu bia no titiru ema ye die no obema sabre mprempre ye no apagya ahwe se emabunu ketesi e won Nkoranza no sebe emprewanyi sen binum asebi oburu sebi ensem fata mabunu nko school nsua adwuma no enye school nko a ena yese wiase wo ba chinchin ntwan ese wokọ isa no dwuma enne wiase ayeti ade bia obetimi de won sa aye bia no usua na otimi de won sa aye a eno so timi beboa wo ma otimi ye adwuma nya sika ye de tu botom na nan ma ba sa ne ma nyina obehwe se obeboa ma Nkoranza mabunu no de titiru rin ketesia no sebe obi wo ho a wanya ahwe papa ana ahwefo papa obonso woni nanenamo ane anye ne pe na wakwa koshia sebe oburu sebe aduna ne nyi kwan so koshia kofa ba ma bia mana kwa akonyem no na nsem bebre na emom ono atimi de ne nsa nwen bibiye bibia na ote ne ho na se a anyinsen ne mpo ba ono a betimi ahwe ne ho ahwe ne ba nti saa ne ma we nyina no edana na akoma so a oba beboa ama yidie nkoso mpuntuo nkanko aba Nkoranza man mu wada mebru na nasapoma e wa abakwasem e wa Asantehene mu sebi bru sebi aduna yewura ne ntam kese a wokoka na wanya amane no ene de ye nka na da foforo na Hemma asem bi wo ho esechiamia no obi se yewura no emerepam no na Hemma abekyerekere enum na emom ye beduru ya na ebinu kasa na Hemma ne timu ye ne de ne e ampa yewura opem so ne yira odi kan ware no a one ne wo awurade bafopim bafopim no na asapoma no wababiem disi so watwa fufuo na afira tonkwan mu tina na sapoma tete no a Asantehene ware no otumfo se tutu nyame kese a odi kan wa no otumfo otoso mienu asan be ware no na sapoma pepepepepe otoso mienu asan be ware no na sapoma nti nana Hemma enipa na omoso ne tim ye ne de no omo de kai tete mremu ne siye Asantehene na wade a wode wa ne yere Nkoranza Hemma oye Nkoranza Hemma ye do tena Nkoranza konwa ma adwa no so se pe a oye Asantehene yere de mom we de okotete mremu no otumfo se tutu odi kan one wa na asapoma a odi kan otumfo se tutu otoso mienu baba be wa na asapoma otoso miensa tina nana Hemma ne tim ye ne de no ne tim so be ye ne de onyo bi abeka twato na yenya we wada mebru sabre de wa ohwe se ye ba ye break akraba ne ye kan ne se oman bi ada ho a oman na somdwe hia oman no mpuntuo ene oman ne nkanko enemre mewiase ye mfa tintintintin ene basabasa mfa nchekere oman no keka bomu a mempene no e ma oman no tete pamsam oman no twe oman ne nkanko ne oman no mpuntuo etwesan ne neidie asomdwe aba
The asumdwe abai de yesre obi an hwesa asumdwe na ayewo mu no yegyina bebo ho ban na ma Nkoranza man so afa ne ntoma pa afira ne me wa no no me so me damase na me shira mo okoja ni setu kudi akotre ne to bo ase ne brɛbrɛ kuma di kragodo ya wada wa wo cha me putu apa kwade brafo enso kuni ya wada ana di krafo pro so afrem so agye wo ya wada no brafo ne so ka hu bi entim jakere sisa ne man ko boni fi yase akuto emu kuda pa ku ya wada okoja an san na busu eni akwa ato ne betu bro ni jan san wọ́n kọ̀ọ̀kan náà tó rí ẹ̀bẹ̀sẹ̀ olúkú wọ́n máa ní fífi yẹ ní èjìnà yẹ nùkúdà pẹ́ẹ́pẹ́ tó sùn yẹn ní òyìí ti kàn fi so tíṣẹ́ bẹ̀rẹ̀ fi yàn sẹ́m máa ní twẹ́ tire máa kọ̀ọ̀kan náà ti sáyé tire ní sí ìṣòro máa ní tànà sùn nù yẹ bọ́ọ̀ ká ṣe ní tànà sùn àná 19.3 dùn mìíràn òsì máa bílẹ̀ ìpò ìmù ẹni àbẹ̀bọ̀ kẹsẹ̀ ọ̀kà náà sẹ́m tó wọ́ sẹ́ ọ̀kọ́kí àní sèétu wọ́tà àná máa ní nkẹ́ tiri máa ní mpire mfiri wà no wọ́n sẹ́m tó ṣe òtiri ma náà sì kẹ́jọ́ ní gyina yẹ no náà yẹ nọ mẹ́ efiti to oduma nkuma ba ade na mpenye plan so besile wochi ani setu enti na ni plan ni bi wo abu ni kokwa kura ni bi no plan ye sikata ko fina government ene ni plan ni bi wo efiti amana ni sikata ahyehyɛ no muntu bi ndwene da na wo yi bi so firi mu so da se bi ofre ni maaba so woni sante yi plan ni do firi a mani ni kan fro ni nyansa boy se no be nyansa boy no sikata ho ba boy so ni ko ndongo o se tu go dina ntumpana aprede na mentiana amani etwa ho hia enna awete chira fo no ene wa brafo Osaji fogu nyagwasio prasantinage trasinge. Osaji fogu nyagwasio prasantinage trasinge. Otokoine trase probiane trasinge. Otokoine trase probiane trasinge. Mema probia ilifia romane kotofunge. Mema probia ilifia romane kotofunge. Asante chantochmo champon funge. Asante chantochmo champon funge. Asante sesebo sumandike. Asante sesiebo sumandike. Robia santinage trasinge. Robia santinage trasinge. Setutue mimo dini abisio. Setutue mimo dini abisio. Wai nebenya seduso supeni ni akaba kuma sika pobano. Wai nebenya seduso supeni ni akaba kuma sika pobano. Obinya sabia ngobe. Obinya sabia ngobe. Lagwa bakana de flampo demi feris. Lagwa bakana de flampo demi feris. Wasaji fogu nyagwa singe. Wasaji fogu nyagwa singe. Obra santinage trasinge. Obra santinage trasinge. Wo kumeda kabra de fogu nyagwa sa juna general. Mr. Tu fontam kese ekantam kese. Me nanane bafo pima odikai. Me nanane nana kwang bafo tosubienu. Me nanane gwa kofa. Okadachi agban kodom me wofa. So pa me nananom Edison Nkoranza mai baby so Asantehene so na me nana kwang bafo am tosna e ba beto aso. Bibra enmoduma odi ahye mi isuani yare ofreba no Paul Erio, the Siomo, Beba, Madame Chimawa, Beton Tampesi. Mami wakwa abamenya nsapo kasa jo so eburo na empomu te say ye dana nanu mase nana we de tew tentem amamna ne amane kwamu ne yenim se ohema na se ohene dane to a ohema na odi animu na wohwese ne be ya wo mbepu obi oba bedi ohene na so ba betra na nem atra na kunwam afa ne mpabo akese ahye na amamna ne amane kwamu so ohema so dane to a hwan so no no so hwe edi animu ma esi ohema yo se ba hwa obo se ahema asem nyina ya busu asem enti ohema dane to a ohene na oyi ne hema okay na ohene eyi ne hema sete bia one na busuafo besusu ho eno no e mabontene eye fitie mu asem
na ohene yinu wie nso a wonfa no nkɔkyerɛ nkonwasofo bia sɛ mom obusa wo mo sɛ bia ayɛ bɔne bia na sɛ ye pɛno ana ye mpɛno te sɛ de ohema yi a ɔde ma jase na jase de kɔ man konwasofo no ana mpanimfo no ohema de no nte saa ohema de ohene yi a oyi wie a ɔde ne mpanimfo atena se na ɔde akyerɛ kuruma no sɛ kuruma ne mpanimfo nyinaa sɛ mo maame ni me maame ni mo so mo maame ni okay nti saa na ɛyɛ no bibia si a esi ɛwɔ fie ɛne fitiam mpia bɔnte na sɛ ɛba ɔhema sie no ɛne ɔhene esie na sonsoɛ na ɛdantam no so paa nana sɛ deɛ wo kyerɛ bi so ne sɛ ɔno no ɛnyɛ ɔman n'asɛm ɛyɛ ɔhene no ne ne fiefo ɛhɔ a na esie na ɔde na kyerɛ okay ɔhene deɛ ɛkwakyiri ɔhema yi no ano de na ma jase na jase de na kɔkyerɛ nkonwasofoɔ so ɔmo wɔ no ho asɛm a ɔhema deɛ ɔno ɔna ne kuro no yɛ ne deɛ okay ɔba ahema ɔno wɔ kuro mu ɔna ɔba atan a wɔn me busa wo sɛ mo wɔ no ho asɛm ka okay ɛyɛ busu asɛm okay obi a me bisa sɛ wo ho asɛm kan na yɛ sɛ sɛ eduru sɛ yeyi ɔhema ne saa na afei nso no afena so bi wo mu a sɛ deɛ ya na ahemfo no so afena mu so ayɛ no ahema nso deɛ ne sɛ netie ɔmo so afena mu saa na ɔmo deɛ ɔmo nsom ɔhema bia ni hɔ a osayɛ yeyi ne kyerɛ wie a kuro na nya ɔmo maame asa nti sɛ obi ɛte asantehene mu na sɛ ɔma ne hema sɔyɛ a nya ne kwan no anya amamre no oh okay ɔhema nsɔe na botae bi wɔ hɔ nti ana mo ɔhema na no ma hyehyɛ no na ayi sɛbe ɔhema ɛkɔ sɔe akɔtomra ɔhema so kura sɛbe ɔntomra saa nti wo ma na akɔsɔe no ayi o maame okay no akɔtomra ɔyɛ ɔhema no a o maame no nti o maame prɛkopɛ no wo de o maame ɛkɔhyɛ mrase ndi eno de ye de adwene fa ho a be hu se nananom ye ni ye ayenim se ahene de no ya na adesrede ahem mo ya adehye no mo obusuam de se se obi e kosere mo ko hema ho e kosere mpese me nso me di bia akunya mo de mam ne ahema de nso saa na no nso ti ana na no de ye nsra sa yo so be hwa ye ne akura ye nyini bia ne wa otu ani abu nse onti ne mpani nsam da se ayi wahema e kosere akunya akonya da ne fie na ne hene e de ama no eno ano no na enne so oti se bia kuro bi ese ohima nkosra akonya o ma na di wura mu nya enka amane ne amamra okay na se ohima di akonya ni nya to a ya fe na me de nse ko hu obi me nso me ye ode hye ma me ni bibia mo ye bia e fie no amu asem se bia owurawura asresra eye enye abontinsam sɛ deɛ ɔhene deɛ mu sɛ wɔde nsa kɔe te sɛ na no ofe so deɛ dan tie yɛse nipa be se du nso du nwɔtwe ɛna ɔmo de nsa kɔ hu ɔhema ɛn deɛ nte saa okay na ma mehwɛ na ɔhen a sese yi wɔte akonwa so a obesi hema no sɛbe ne ba etimi di akonwa ni bi yo akama mu deɛ yɛwɔ adesigwa ɛna yɛwɔ maamedwa na ɛkame sɛ kuro bia no nkro no nyina dodo no a sɛ yɛ wɔ ha emu bɛ sɛ de ɔkono wɔtwe de ɛyɛ adehigwa na de ɛyɛ adehigwa no ɛma ɛnkɔ ɛna ɛyɛ de ɛyɛ maamedwa no enso ɛma ɛfrɛ ne sɛ adehye nkɔ ebi ne bantema ɛne adum ɛda hɔ ɛma ɛne nananom papa fam okay ɛno no eto a wo yɛ de hye a ɛnyi wasɛm o mɛho ɛna de aka no wo fa kumase a eyi mienu ya de aka no ne nyinaa yɛ dodo no ayɛ adehigwa ɛyɛ adehigwa so a wo yɛ ba wo nkɔ ho nti adehye no mu no ɛna ɔno ne maamenom ɛne ne nua maanom ɛne ne nananom na deɛ ɔno a bɛhwɛ sɛ
fata no no de ama emfa won se obi swa ana se obi anyini otimi de ma obi a na mmom de ya na ewo ho ya eno enye se chinchina asa na tie eye se mpanimfo wo ho de a edika ahwe mpanimfo no editiru ahema asem mu no edika ahwe mpanimfo no ansa na yaba ayi edi maamenom yehwe maamenom na se bia bibi nti ebi kura maamenom odi koma bia obi baka se ho da bi ya de koma embam ya de koma mu na se eho so yehu se obi ho a ya de manoa ne de no de no ma bi bako nanim e kura yetimi ba be fa nana e de na kwa na se aha na ebe we yi adwuma no se enkonoma ewo ho a bedu ni ade eba ahima se bi bedika ahwe mpanyimfo na ansa nsa na mo nkonoma no enko yi ayaba ho etai eye na nso nkire se chinchina asa na wose eye ommate ase enim se aba ahima wonu mutimu yi omo de pa ense wo mo na kuro ni yi omo de a ohene ne ba ne no prekope amamle ni amani mu menya ne nche se wo ba asantema na wo mo sum sikadwa na ahima ni bi ewo bibi a yesonko wo mo ho a imposante ni bodwa na wo mo ba bia wo mo de na yesonko mate Nkoranza man Hemma edie bobi mu kakra ese obedu ba bi kura je se ntwini bi ni ade yo de omne se obroni fra bibi privileges e ka privileges a ene se ya se de amma wonko a gina brebi ya wo de eduru ho a wutimi ditimo de ya timo de no ya cheche ama anyomfo no bi ebi ne se Asantehene etna obi atna se ansa na Asantehene aba enso Asantehene na ngasa etna se ansa na Adwabehene aba obi abetna se sa na Asantehene aba nenso Asantehene so betna se asa na Adwabehene nso aba ochosire wo aba eye a ono Asantehene no de ama ne ba o de ama ne nua kuma wo ba atempema ono nso obi atna se awie no Asantehene atnase Adwabehene atnase ansana ono nso aba achempem no woni ne chidop oba manu mu a de yede ye omu emema eduru ba bia obi ti se Nkoranza otimba ebesa ewo amakom ede nkrakọ se yemfa paka mefa no wow kasa won wow anade opebi obetimi aka ampa wahene ne bano no obekwa kofa na ba ade apaka be kwa kofa na Nkoranza yema ga hu se wahene yire pani no ono nso so ba Asantehene ena ono nso ene ne dingita obeduru ba bi no se bibini a yade Asantehene entwene bedinachi ede na badwom enti saa enoma we no wo ye ohema foforo bi a unya bi we ne de na bedam sronko akwanya bi ade amma no ema ne de ne dam sronko na so obi nso ye ohene yira odia akonwa na oteso no ne ma ne ye ohene yira ono nso so undimi ngase watu na de so ebi se ohene yira nyo na abeja na ma ohene na na sesi obium ohene kuro bi wo ho na ohema bia baba bedi kuro nso hema na oye ohene yira ne yire se ne yire pa ono ne kona krana osane ene ga so ohene yira oyo ohene yira kane no a na sabe bibia moye enne de wo ma yi bia fam aha nanso amane ne amamre mu de oyo ohene yira oyo ohene yire enti so ohene yire na akonwa no a odie no mfa nse dua ya nkwanta ana se Nkoranza woye ohene yire kire se akonwa na odie ne na ma ne ye ohene yire ndo bia ohene yire no no de utu na de so a esese ni kunu ene tu na de so nyew se utu na de so a waja no ti se de ugu na wade ugu ohene wade ama no abro ohene nya se bia me yire mi ja no eso obi ntimi ntu sa nipa na de so yes ohene na okay ndi no ma bi wo ha enhyen kumankuma bi wo ho a ema trimude bi obi de edam ema nyina awo trimude
ɔyɛ Hemma deɛ na timide na yɛ kɛse na wɔsan kɔyɛ ɔhene yere deɛ ayɛ sɛ aboro so nti saa na ti tete obi ka tete obi kyerɛ asante abakɔsɛm ne asantesɛm no ɛsɛ daa ne daa wotena sɛ wusua ɛyɛ na ɛdɛ ɛyɛ na akono ɔnyɛ ma no yɛ fɛ ɛde nti daa adeɛ kyɛn adeɛ sa no daa yɛ na meka msisi yɛwɔ Asantehene wɔtena sɛ n'anim onyam mu na sɛ bi wɔtena court no wodi asɛm a ensɛm a esisi nnura no ɛne wɔka kyerɛ yɛn ɛnnɛ adesɛm a wɔso deɛ yɛ afidi so mu no ne nyansa mu no wɔde sum afidie na yɛ na dodo adwene nyɛ dɛ enkoso ɛne sɛdeɛ wɔsi yɛ no toto ne nhyehyɛ nyinaa no ɛne wɔsi toto ne nneɛma nyinaa no ɛyɛ nhyehyɛ pa a ɛde asanteman ɛkɔ n'anim ɛma asante nso ɛkɔso a ɛkurukura yɛwɔ Asantehene nkɔso asanteman nkɔso ɛna Ghana man nso nkɔso medin ɛde maame Fozia otwe dem po Nyankopɔn yɛ adom ebihia makram